Yo, abusuafo nchia sonko enkoma we baabi awo bia. Muni oti akenteni asoma so kwa brede hye. Sabre abusia yedu so ene aduana. Aduana twa brade nyankompa sachi. Nananom ene de eja ebe wiase. Ade ne betima kafa nanam aduana fo ho. Ye nana kama yete asese. Aduana nso efiri adanse asase so. Na aduana hene anasa aduana fo yedi kan enim wo mo no. No mo so ete obodan mu. Ebere omo epu afre no, aboa kraman nana edi wo manimu. Enti bia no, aduana ede aboa kraman aye na chene boa. Nananom sa kama yete asese. Duanani a odi kan ne dinde nananom amo, na emum no de omkan se. No waye mo bia efe no se okraman. Na boa no kom de no kope bibia di opu afre abonten wo ba no, ne ja etuana no, nana dwene ye se duane. Ahihye no mani pride ne nso bra odi gya no bre ni wura ne ka se otwea wabre made eno na ayi wo mudi eno omomra ne beto sa bre se aduana twea abrade nanam aduanafo nipa wo mo epadwuma na wo mo so eho ye fe yie eno ntino se oyi asonafo fi ho no mo a aduana ne abusua eso ewo akaman mu aduana nipa wo mo gidie ne se omu nyina afiri faako omu nyana na ye baako emfa ho ni kura utimu kane no se akonwa to ewo doma ahinkuru na obi firi agogo anase kumawu na oyeduane ya otimi kokopre ema na yiye baabi bia wo bia no otimi kokopre ema na yiye na opre nso na se ahensifo no de mawo na otimi tena akonwa no so ema na yiye dinana bia nafo nipa na wo mo nta nware wo mo ho sanse na wo mo mpemu jafredi Nananum acheneboa ene aboa kraman se de edi kan aka nanum acheneboa ne aboa kraman no mo piesi nso so ne bomakusie ofri wam ewom se wam no eba beto doma ahinkuru enase eba beto nana ansasasreku abusua aye akwamude nenso no nana maduanafo age atom se bomakusie ofri wam no one omo piesi duanafo se de edi kan aka na dwumaden de wo pabusua wo padwumaden pa ene nanam aduanafo no kuredi nso ene nanam aduanafo na wonye so nso a wo chia wo na wo mtaage so ne ya abrade yehwe nkura nanam aduanafo ete nkonwa so yedi ka no yemfa ye ne nkyira kwamufie na ansasasareko akonwa nanam aduanafo ene te so yefri akwamufie a yentwam ene yemretachiman efitachiman so a yamon kompo yen kwankosi asumenya efiri asumenya nso a yemra kumawu na natwembo akodua ahemfie na emisa na natwembo akodua na nanom se ompom te se ni efiri na natwembo akodua fie kumawu a ane ne de ani ekire doma ahenkuru efiri doma a imfa bi oni ekro yenkobo aman efibo aman a ne etwam ten ne aba abesen ko agogo asante mem agogo yefiri agogo a yemra danya ase afi na yetwemu aba ewedumase Ifri ewuwe dumase a afi yemna kumase ni nsa wo apagahene fie kumase apagahene fie ni misa nana se nana onana nanom so se na esi kro nana apagahene eja yakwane a ne etwam ten ne ekọ nso atre ifi nso atre nso a ne ato aso ne ekọ drobo ansa na dane yani aba bompata ebedu bompata nso a yena ne yani emfenkyere o chememu na yemisa kade hen se nana se na esi kro ifri hon mane afro bepo no ne kwa kosi obo ifri obo a ne adane ye ho aba besi obomen enso obomen kwa enso so yeduanafo akonya ifri obomen kwa a afi ne esane ne de ne akira samankese ifri samankese a aba besi kwaso na afi aba bebisa nana manso man hene se nana wonana no ho tesem ewi a ne adan ye ni kwakwaman amakwaman hene aboye atrase nkonya nana aduanafo ete so no nkonya nana aduanafo edi so no nana aduanafo yi santemane aka man nyina da mose sansa wona mudi jabe wiase wona mudi ejabe wiase ma yi hunu jaso mfaso eje ehyiade ne san ye ade yi nana aduanafo asanteman se emamomoni ya enyado je betima akafa nana aduanafo ho ni ebrese mo no ebesan atoaso uti akenteni makramo